akwanya eti se ya ba beda ho na emom sise kakra me pese me ye ene se me mi din de kwabnada kwa ene me na me hwe na yedi dwumadi ho echiame se de onuadofo eka ye no Old Tafo Church of Christ ena enemu edi nhyamu ene bidiri se nani bride kan a moteni wo afidi so butaya ye de wa ha ba kope ye be dwendwen Nyankopɔn asɛm ho me de eya me kan se ye be ye Bible studies enu nti akwanya beba ama ebre bi bedura onso benya kwan akyerɛ wadwen wo dwumadi eso ene mene osempakani Henry Osewusu a oye sempakani wo Old Tafo Church of Christ ene osempakani James Champon ena ebedi nkomo na yebe pensen Bible mu ni ahwe sede Nyankopɔn asɛm no etie yenua Patrick Bartonel a oye sempakani enso ewa ha a obebu adwumadi no ewo yakenkan esem na yenua ne stochrin so aye aboafo esara na yene sankrofoi na eba bi di dwuma enumre enu nti bomodia se obema radio no adaha fa o pen enu notebook na fe fa o Bible nso eto ho fi se yebesua Nyankopɔn asɛm se de etie pepepe dwumadie Old Tafo Church of Christ Standard School ena afa ho eka enyina ena fe aboafo ankrankra bi nso wo Old Tafo asafunu ena aso dwumadie asena ene yede ebremu ewo SOMPA 93.1 FM eso sede midi kan eka ye no de yebuboso yi enyina no yehu se niam bebre ekoso a Christopher adoso ewo Ghana eni wiase afana nyina na ye de trosem no ebetoto ho na yahwe se ye no ye eni esuban efata so tie yen kaibo ensem eni nwumu a edi anim no a na oka se na adifo atrofo ewo manu mu na obefa kwa horo pi so adadan nipa enu nti mebusa o se onua Kristoni woka wasem no se de etie pepepe ana eno ho nkomo ena ye ba bedi dwumadie no din de onua so de wo kan sa na tie ewo Peter nwoma etoso mienu etre emienu chichemu baako ekosi miensa no Peter nwoma edikan etre enan nchichemu edu ebaako no eno ena yede atu dwumadie eso yembotaye enyina ne se yebehwe aboa na yedi nkomo e de afa kwan a akrisofo ebetranse ewo kronkron eyemu eno nti ene yedwumadie nkomo a yebedie titire pa no efa bone eho eno ho nkomo ena yebedi no ene bidiri se sempakani Henry ene James aye ahoboa wone ebefa sa asem etre so na sana yebedi dwuma no ade nyina mu Nyankopɔn ena omane nsa so wienkunimde efata se yedi dwumade ehye ne nsa sempakani Henry ene emompaye na yemfiri dwumade no ase adafo na me yebompaye yerapa no kwafo eja utumi wadom ene wadoye eburu bibia so eja nshira ayeye ene ntontom ene ede emma wo ene dai emo won hweso pa ne ahobombo a wode aboyen ensusu ya ye faaye adwena ye faaye ene anamon hodo etu ye nyina no onam wo peso nenne wama no abamu wahye ye se enko wiase nyina nkopa wo nsemo enka nebra yedru mu ide efidi hodo so nsam ka ene de aba etwase yetu ho anamo yabedo SOMPA FM hanam udin aso ne nyina ye nhyehyɛ ya wonam so no amana wie peye ede amaye dwumadi eje nankopon wasoma ya me ya ba fidue mu ha nyina ye bedie nyina ehye wonsa yese o se ka ye ho na kroaye esiesie ye ema bibia enimo emfa amaye
Ejai yemu adwumayɛfoɔ nyinaa ɛhyɛ wo nsa sɛ koraeɛ nema wadom na ɔsom fama yɛ kasafidie ni mu adwumayɛfoɔ nyinaa nso hyɛ wo nsa atiefoɔ nyinaa hyɛ wo nsa ewiase nyinaa ne yɛ man yi ɛne mpɔtam ha nyinaa hyɛ wo nsa yɛsrɛ w'anim adom no wotumi sɛ ɛne nyinaa yɛntena ɔhaw ne amanneɛ a ɔma wo nyinaa no yɛso sɛ gye ne nyinaa ɛfiri yɛn so wɔn a wotie nyinaa no mabotaeɛ nti wode ɛpa wo nsɛm aka no enso abapa emfama obia kan ho obra ye hyase yi ne mfa nkwa wie ya asomdwe mu wo yewura Kristo Yesu din mu na ye bompa ye amen amen yeda nyankopon ase wo kwanya wode ato ho amayen se yeni enkomo adofonom ene yenkomodie no ebefa ne titire bone eho okay ye hwe sede bone no etie ede ne bone na ede na eyo sempakani Henry ene abompa ye de na osempakani James the champon owo Afranto Church of Christ ene bifrase ewo bone no se kasa bone a ene de yo mini andofo medawasi pi ewo kwanya yenya se yebema dom etie onyankopon asem na yenyina yabobo ho ne yehunu de onyankopon obo ye baaye no owo ede emayen na medawase ewo asem a wobisai eho anokosem ene se ewiase wodadwen nipa ma ewo amane papa ye etoda ye wo enema bi a nipa dwen ho susu se numom ene wo hawo no enso nokosem no ene se asem a edapono so ne no eno ne nipa dadwen kese pa nipa hawo kese pa nipa mane a esese wope ano eduro se wo nipa enya ano aduru a anase wenhunu se wo dadwene kese a eno ne bone a ene na awieye no na chese wo nipa enye ye ma no enye fe enti wubisa me bone ho asemo a na etwase atiefuo nyina ye we ya so yie na yesiese ya dwen na ye nyina ye hwe tro no mu ne ehunu ade a wo frɛ no se bone na aboayen ama yatumi awie pekura anokwasem ne sese ye kasa fa bone ho a enye biribiara se obi eto ahyɛdeɛ bi a wode ato hɔ ede amano na kyerɛsɛm no wɔkwan horo pii a wɔda no ɛdeɛ ma yɛhunu ade a ɛyɛ bɔne na edi nkan koraa no sɛ yɛhwɛ onyankopɔn asɛm mu a Yohane nwoma edi nkan no etimi yensa nkyekyɛmu 9 ɔkan biribi wɔ hɔ na mɛpɛ sɛ nka yɛbɛkenkan na atumi aboa yɛ ama yɛatumi ade akyerɛ mu deɛ wɔfrɛ no sɛ bɔne Yohane nwoma edi nkan etimi yensa nkyekyɛmu 9 no Yohane nwoma edi kan etimi yensa nkyekyɛmu 9 sei na kenkan obiara ɔyɛ bɔne no wɔyɛ de tomra na bɔne ene mraton ahai no kyerɛsɛm no ada no adi sɛ yɛkasa obi ayɛ bɔne a na kyerɛ sɛ mraton bi yɛ de bɛyi aba ɛno nti sɛ wosua deɛ yie paa deɛ yɛbɛhunu no sɛ baabi a mmara nnie no ɛne ne yɛntumi nhunu sɛ bɔne yɛ de bɛyi ɛwɔ hɔ enti sɛ bɔne bɛba na kyerɛ sɛ mmara bi adi nkan wɔ hɔ ne san sɛ oni ko no eto sini ɛwɔ mmara no ho nti no yɛsɛ wayɛ bɔne na deɛ ɛwɔ mu ɛne sɛ mmara no a yɛka ho asɛm no nye nipa mmara nye nipa akwan nye nipa deɛ a wɔhyehyɛ na mmom no otumfo nyankopɔn mmara sɛ yɛsua deɛ yie a ɛberɛ nyankopɔn bɔɔ Adam no ɔne Eve ma wɔn mmara ɛberɛ a wɔto mmara no pɛ nyankopɔn ɛma wohunu sɛ wayɛ bɔne
enti bɔne ni nkyerɛaseɛ ɛfa edi nkan wɔ ne ntia wɔ mu nyinaa ne sɛ ɛyɛ mmarato na ɛyɛ mmara bɛya onyankopɔn te asefoɔ ne mmara efisɛ bible say nipa kwan deɛ ɛyɛ wɔwuo onyankopɔn akwan na ɛyɛ nkwa nti nipa akwan ɛyɛ wɔwuo no onyankopɔn akwan na ɛyɛ nkwa deɛ a ɛne na adeɛ a wɔfrɛ ne bɔne no ɛyɛ mmarato edi sɛ yɛka mmarato no a mɛkyerɛ mu sɛ ɛtɔ da a obi pia mmara no ɛto nkyɛn na wayɛ deɛ wɔpɛ nti sɛ wopia mmara no to nkyɛn na woyɛ deɛ wopɛ a wɔfrɛ no sɛ wayɛ bɔne efisɛ woanyina mmara no mu ɛnni wo dwuma sɛdeɛ onyankopɔn ahyɛdeɛ a wɔde ama no ɛteɛ saa na sɛ yɛpɛ sɛ yɛsa te bɔne ase a wɔsan akyerɛ mu ɛsɛ transgression ɛkyerɛ sɛ mmara bi wɔ hɔ ɛnka wɔ sɛ wonante so pɛpɛɛpɛ na wonante so ɛkorɔ no baabi a wɔkaa sɛ kokoduro no watera hɔ going beyond the limits ɛno ɛyɛ mmarato ɛno nso so ɛyɛ bɔne medase paa na ne tɔfa mu no kyerɛ sɛ bɔne ɛne mmarato yes deɛ bɛkyerɛ sɛ duru no wotra no watomra yɛma 1 cup na di 2 cups no yɛ bɔne yo medase yɛnua ɛchampɔn wɔ bia wabie yɛni ɛwɔ bɔne ɛne ne su a ɛteɛ ɛho ɛne na begyiri sɛ ɛno ne botaeɛ titire nti a ama saa dwumadie ɛba so ne kwan so ano no na deɛ yɛhunu ɛnɛ yi no na ne motiri mu pɔ paa bɛn na ɛwɔ hɔ a ɛno nti ɛka mo ne pia mo asafo sɛ mo sɛ bread because sɛ bɔne ne mmarato deɛ a ɛnde sɛnkɛ tititititya nkasɛm bi ani hɔ ɛnkɛwi ano no ɛti motiri mu pɔ paa ɛne sɛe menua medase pii tirimupɔ deɛ dodo na wɔ hɔ papaapa na megye de sɛ afidie so ba ne nna fam nka yɛn sɛ yɛadagyeɛ ne yɛnuanom mmɔbɔ ama ne yɛntu anammɔ a ɛma ha ɛwɔ saa berɛ yi mu nyankopɔn de soma de asoma yɛ kɛseɛ papaapa a ɛfa nkwagyeɛ ɛho na nkwagyeɛ no nyinaa no sɛ nkwagyeɛ bɛba na kyerɛ sɛ nnipa ɛnni nkwagyeɛ mu nti wo mu ne nkwagyeɛ mu no ne hia nkwagyeɛ nti old Tafo Church of Christ Awurade Nyankopɔn asafo a ɔde ɛba ewiaseɛ no ne nkrabata a old Tafo no yɛde si yɛni so sɛ ɛnoma a yɛkɔ soɔ afei ɛha nnipa na ɛmɛ nnipa ɛho nte wɔ Nyankopɔn anim na ɛmɛ nnipa ni yie wɔ Awurade Nyankopɔn anim no yɛbɛfa ɛde ato yakoma so na baabi a ɛwɔ sɛ yɛka bia sɛde ɔhyɛ yɛn sɛ yɛnkɔ wiase nyinaa nkɔka asɛmpa no mfa nkyerɛ abɔdeɛ nyinaa no yɛgye de sɛ yɛfa saa medium wei a bɛfa so ama dodoɔ no ate sɛdeɛ menua pani ɛkyerɛ bɔne aseɛ no ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ mmarato na ɛyɛ mmarato deɛ a na kyerɛ sɛ yɛkɔ asetena mu a ɛwɔ day to day activities na yɛto mmara ɛwɔ mu ɛna yɛsɛ akɔ nyamesom mu nso a mmarato nso wɔ nyamesom mu ɛna yɛka day to day activity na yɛ obi a ofie wadwuma a wɔyɛ baabi a nam bia na saa na ɔma no kɔ so ɛna yɛka nyamesom nso a ɛtɔbrɛ bi ebi yɛ ho afiri mu na yɛakɔgyina baabi sɛ ɛsom ahodoɔ a ɛwɔ hɔ no wɔn toto mmara wɔ mu ɛna aba yɛ ankasa yɛfrɛ Church of Christ mu nso a mmarato nso ɛwɔ mu nti ekuta botaeɛ 3 paa today was sin ɛwɔ wiase sin ɛwɔ nyamesom mu ɛne sin a ɛwɔ Church of Christ mu botaeɛ no yɛ 3 bɔne a ɛwɔ wiase bɔne a ɛwɔ nyamesom mu ɛna bɔne a ɛwɔ Church of Christ mu no crepa okay afei wobɛtoa so aboa na wama yɛhunu saa nneɛma no sɛdeɛ ɛte ɛfa mekɔ so akae mo ɛtiefoɔ ɛsɛ ɛyɛ dwumadie foforɔ koraa Old Tafo Church of Christ asiesie na ɔde ɛma ɛtiefoɔ ebi a ɛbrɛ atwam bɛɛ sɛ mfie bi
mote no ekwan foforo so na oka ne se osofo de wo kan sa na tie na ene de se de Peter ngoma no eka no me busa se onua asem a wo kan se de tia na wo kan no ya ejiri se ya asem kro na na ye ka no ekwan foforo so de koma ye di SOMPA kani poropon adujamfinom ne anuanom bi adi sa enkomo ya na obubo so ye ase tweme adwene akọ ekire ekakra okay ensam yensa okan yi bone a wo wiase bone a wo nyamsum na bone a wo Church of Christ na SOMPA kani champon am ye hunu se bone ene emrato no man definition kakra bi said o kai no se ne kakra bi mu no ene monto aso ma ye hunu e den na bone no eye me da se pi said de enua no si ekire mu na bia nka ma yenhwe ne nti ase enumu bi enka ho ana se de nkira ase no na bi fi se mo abono tofa oh ne tofa abono ho but se bone ne mrato ya kan sa de but mrato no kwan be so ene nam kwan so be so na sa no ma we nyina ni timi ba me ye ka se obi atomra okay said de o kire mu ye ka bone a de edi nkan ya wo se nyina ye hwe ne se Bible na nkasa a e wo ho no Erade Nyankopon difre ne humi mu na wode emaye. E kire se Nyankopon dwene ho hwe de ebebo ade ebekoso ne betimi age nipa nkwa na ofa so de ebaye. No nam kasa ahodo so na de e kireye ema nipa hunu apam dada no nam Hebrew kasa eso. Na Aramaic kakra ewo mu. Oba New Testament no nso a enam Aramaic. Eno ye den no. Eno ye kasa na wo ho e wa apam dada no ebre. Eso ebre no so ebi me atide ma bi papa mbwetin SOMPA ye nyina ide besua de Aramaic kasa na aba New Testament no nso a eye Greek kasa Aramaic wom Latin enso ewom enso ebi ne nyina ma de sua na ikoso no ye behwa ye beti ne nyina ase na wo ka bone ankasa abrofo kasa mu eye sen na efri Greek kasa mu a wo frɛ no Hamatia. Asa hamatia na ni meaning nyina say to miss the mark. We mistake how be kan hamatan. We the ti anya tani ya. Enti to miss the mark. E kire say ensusuye bi ho, ensususo bi e wo ho. Se wa nuru ensusuye no ho a wa miss no no. Wo tra wa miss no no ko bonkum a wa miss, wo ko nifa wa miss. Uhiri tra anaso wo fa no forma wa miss eno no. Na sense susu na wo ho no eno ene Awurade Nyankopon asem enti obi a wanduru Onyankopon asem ho na wanhwe ne se di Onyankopon aka na obeda na di wo kwan foforo eso no wa messe mark no enti sa wo hwemu a Greek kasa de ode kire bone ase no sa na ema yehunu mu afi yete ase ye papa na se de odi ka kan ba kono o Bible kwan so a your definitions ahodo ebe 5 our Bible counsel. I bet imagine Bible counsel actually we a bonnet, said the Bible now no a define bonnet by 5 definitions. I bet me a boy and ye papa. Said the Udika can say sin is a transgression of the law, not just any law, but the law. Ye defining the break Bible counsel. Tinyanko pomra. Third definition are my that is continuation of we no so no kai no second definition okay no actually said the transgression of the law indeed the definite article na attach to law no actually say enye mere bia na emum de Onyankopon aka de Onyankopon ada they said o ma enu an kenkan from 1 John chapter 3 verse 4 no and no e ma yeti ase na the other one here all unrighteousness the entity nyina the entity bia Nyankopon say eye bone me no yenken kan bibi from 1 John chapter 5 verse 17 yohane ngoma na edin kai no etinum ne jechemu edu enso no ebem yehunu say the entity nyina eye bone according to the Bible. Yohane ngoma edi kan etura eye enum nchemu edu nso sei na Bible no ekenkan de entini nyina eye bone
na bɔne bi wɔ hɔ a ɛnkɔ owuo mu. The ehia kɛseɛ paa no based on definition ne the ɛpɛ ne yɛ the ɛntini nyinaa ɛyɛ dɛ ya ɛyɛ bɔne nti saa na Bible na da na de ameyɛ ho no ɛmrato ɛyɛ deɛ di nkan ɛna deɛ ɛntini nyinaa free onyankopɔn ɛnsɛ mu abɛma wahu no deɛ ɛtɔ so bien whatever is not of the faith is sin deɛ ɛmfiri gyidie mu adeɛ bi ɛmfiri gyidie mu no Bible defining say a born into sin is what is not of faith. Say bibia obia ye bia no o the gidia or the air aha enti te say ya betena hay asemo mi busa obia no you are convicted and now enti beden what me ajeje na sakwan no me that's it based on the air can is not you human conviction no the waje atum say chinchina say ya no me no that is not the faith I can ho asem no the mon faith we no ye the watch on Romans chapter 10 verse 17 pa chokai ma ayenti Roman for ma ne tidu ne jeche mudu nso no e ma yete gidie no ase ne ba bi efre e ba me ye hu ne ye pa 10:17 Roman for ma itre yedu nchichemu edunso ene afi na gidie efri asem no tie mu na otie nam Kristo ho asem so eba okay enti ahai eboy wonti asem papa se gidie a wo ka se de emfiri gidie mu ye bone no de emfiri onyankopon asem emu de onyankopon asem enkaaye de onyankopon enhyeye no eno na se obi koya eye bone enti ha na nya de obi age atum dendenden se de megidie ni de megitum ni dem se me de beye adwumani enti we ni different from the enkrofo de show mutim no ma adwunum so mo de beye bibi na no so is from Romans chapter 14 verse 23 Roman 4 ma de tidu nan chichemadu no miensa de emfiri gidie mu no aye bone no menu a enti se beye be ka se de e kan bia no onua dofo de o kan isa na tie enti yan kan firi Bible man kutu am yan kan obi be ka se bia yetiri mu asem na ye kan by pese yetumre na echiresi Roman form man etre edunai chichemadu no miensa ose na de na adwene mu ye no na no se odi a wadifo ifri se emfiri gidie mu na odi ye na bribiara emfiri gidie mu no eye bone bibia emfiri gidie mu na ye de ya that is the definition of sin according to the Bible enti ye hwe Bible kwan so ade de be ya edi adanse na the last one here any action or thought or failure to do God's will erade nyankopon hihye ne pe wo ho na anim se nyankopon penie ne hihye nie na se enye no na obeye na emomo be de wa ope we ye failure wa angasa wo tena se adwene ho wo refuse so we yes ade na from James chapter 4 verse 17 and also be boa yen with that definition ame yehunu say ye kan bone ane nipa do madwena ko si ade ba ko persona Bible the definitions we and the Emma 4:17 the book of James Yakubu engoma no etra eye nan nchichemu edunson enti de onim papa na onye no eye bone ma no de onim papa na onye no Bible say there ya and that is another definition of sin knowing what is good and refuse to do it is a sin and the hamatia na chese eno ade a embrace sa definitions ahodo we a abani nyina mo ma enchemu ahodo enu me factory formo a de onim papa na wanye no bone ma no yeah ade bia obeya emfiri gidie mu no eno so ye bone ena ye ka se gina ha na yenkomra na ye beba na se watu na ko wani mu a eno so ye bone no ena dedikan no so eye bone ene emraton ye da mo as papa pawo nchiremu a mode amai achefo adofo mekoso a ekai mo se onua de o kan se etie no edwumadie no na wasogu so a wo de edwumadie a Tafo Church of Christ for na ede bro free
kwasiada anumre no nkron ekosi nondu bia ne free ene ekono mobete dwumadi enka ewo afidie so kwasiada anumre bia sampakani echampon yahunu sade bone ne chie no edian insunsan so ana den na bone no eye nipa eni ameda wase se bone eya ade a wonyankopon empa eni na ede na ran insunsan so bi ebeba obra nipa ebeye bone wonyankopon firi na semu ema yehu se bone ebe nipa akwa mu a ade titru ba ko a ede bre no eye wuwo Roman fonguma etinsia nchimodio no miensa eye scripture ba ko aka me say nipa dodo enimpa nanso so bia nipa mfa no say eye very serious enema bone so eye hu papa edi me pese onua na kenkan na yeto ye bo ase ne ye hwade Roman fonguma etinsia nchimodio no miensa no Roman fonguma etinsia nchimodio no miensa na bone akatua ne uwo na onyankopon adom akyede ne da nkwa ye na Awurade Kristo Yesu mo ewiase yete no bia penkwa ebise ye pre ye dwuma ne ye ko ne ye banyina no de ye hwehwe no ehia enkwa ansa na so atima ba ye mfaso ena dwuma biara wo biara die nso e wa akatua bone nso ye dwuma enu nti wose se wo ye bone a de edi brewo akatua wonsa ka efrimu eye uwu na we no Bible no ebo no o kire entitimudie sronko a ebama nipa ene ne bofo se de onyankopon bo nipa no no ma nipa enu onyam sronko ebra wo nipa ye bone no so ni nyankopon ntam tete a o hwiri sa nyankopon anu onyam no ayonkofa ni nyankopon anim inhira hodo ni nyina we the word Garden of Eden adenti no nyankopon e ka kira Adam ene if se ma wo mfa wo sanka aduaba no wo mdo msa koka aden na nyame ba no mu dwane aden no mu dwane firi nyankopon no wo ntimi ni nyankopon ntimi eni ahia mu biribiasi eni to mu dwane wo ni nyame ntamu atete eti enu nyamo na nyame de adura wo mu na ma wo mutumi eba closer to God no was removed. It's not be woman to me mabio. Na no si wasam a odi kan ne say. Yeah. Say ye kase ye we na wo ye etra. No eye bone. Ah okay. Ana say ye kase menye we so na say okokwa a. Definitions you know honum na ebia ye wo bra because ye woni ma bi wa wase yetumi eto ye bo ase ne nipa ehunu ye because niema bi wo nipa susu se we de enye hwe enkachi ye pese ehunu nyina wo pese ehunu nyina de a ye beto ye bo ase me ka bibi se ba bia mra nie no ye ehunu bone na mra we so ye ka ho asem no enye mi fie mra ena enye wo so fie de ni mu tweda mponyankopon yentimi nka no ha tweda mponyankopon de edi se osua de wo Korinto fo ngum edi nkan no a eti na nchemu nsia o ma woni bi pa wo ho a eye me fe pa na me pese bia ye hye no so Korinto fo ngum edi nkan eti na nchemu nsia no se na nchemu nsia ose na enuanom munti na me de asem yi meto me ne Apollo ho me kire mo na mosua yen Korinto fo ngum edi kan etre na nchemu nsia na enuanom munti na me de asem yi meto ho meto mene Apollo me kire mo na mosua yense mere nwene entra de watwero no na mosua yense more nwene entra de watwero no na mu bi anhoahoa ne ho ni obi ani asie enti asem no nie watwero bibi Paul say me Apollos ye tena mu sa ye de example amam na mumu bi anwene antra de wode ato ho no
nanso so de be ni hunu tina menu anu din ka kan say ye behwe bone e wo wiase de wo de friend Christ so mo eni mpo Christ asafo no mo enti are people going beyond that which is given ana but nipa kwa wo say we ene ye de na o ebe ma na ye fe ebe ye ho afe sa de fe de nyame pe o ade fe nyame pe nyame wo define de wo no wo pe ye ne fe sa okay de ye wo fe se nyame so me fe and some ya kan han enye relative sense we ye kasafa objectivity de nyame kan facts and it is obi so say obia be kire na adwen de a ene nyame ni to me bia so obia de mesusu se ene medwene se ebe ye nyame aduma enye ye be de nka nyame abuatan sa enti bibi ti se ya ba betra ahai wom ye beka nyame asem nanso anaso mo sorry ehihye bi wo ho na mo fi se mo ya ebe ma sorry manani aka na wonwani agye a eno so nyame mpe etia de watwura ato ho na na said de ebe ma nyame so mo akoso bia ye ekwotra de wode ato ho no na se bible na ka so wo se men kwantra de wode ato ho no okay na but ebia na wo de making no enye the bible no akotu aka na emum yesusu se ye ya efe ebeboa bible no kan yeni hweso nso ewo ho na de be na this nya hweso bible mu ansa uhia ni asam no bayire pa uhia because we need enhweso na bible no se won kan wuntimi enkotu ha se ewo ha na mo de a ada na wonye de nyankopon de ama won asamo okay twa intimi susu se maadwen yem se enya hwe yeye ni se na ma anigi abai de ehunu se Kristo som enyina wo wanigi so owura bi na aye na ade ene wo se wo so wo pese wo ni me ya apam de a wotimi ni me yonko de ma ye ni fa ho hyem wo de ho hyɛ ase de a me no ayonko fa no ebe ye wo se madwen yem se mi wa wo ye no wa mpe wadwene o ye na de ene wo frɛ waba mu bi enu nti Paul say ye no ya anye ya dwen se ye bekwa atra de watwra ma ye no na emum no de wode ama ye no ana ye bedi so nti motoma mosomo nwene sa enti se ye bisa se bone ni nsunsun so obi ni se ya enu nti na wo se wo ye sa ewu ne fata wo ti se me edwene bibi ebe ma asori akoso eno bedane bone ma eye edi wowu ebreme o se mfa bi nka ho nyi bi so mfremu wo de bi ka ho a de wode be ye wo waka dada mate bia de ote no no so ema wa nti ma memfa kakra enka ho ma na ba bia fa champo de si de ene be ma nyam so ma de pa ho ayentime enye hihye kakra bia be ma sorry ma me musa se nyam so mu ye kwa ya ye den eden ye ansa na me de no kraba o say kwa sorry ye bompa ye tonum sane manu na mo ye de biem na bi ho ye radio didi ayarefo ye hwewo mo ene ade ya amutufo ye tufo mo sa kire nchechire nso ye nchechire ene menu akenkan Timothy ngoma na tosumie no no etimiensa ne yiche mudu nsia ene du nson no se ebeye sa no ma we ni munyina yenhwe source a ebitimi ejina na yede bedi dwumadi eno nso etesa Timothy ngoma etosumie no no etimiensa yiche mudu nsia ne du nson 3:16 and 17 2 Timothy ngoma etosumie no
etimiensa nchemu dunsia ene dunson edunsia ne se atwe nyina firi Nyankopɔn home mu na ɛyɛ man kyerɛkyerɛ atenye atenatene tenene mu entitiɛ meme de ne yɛ tenene mu entitiɛ no problem go on na Nyankopɔn nipa ayɛ pa wasiesie no kra ama enyumapa nyina atwere nyina efi henfa Nyankopɔn home mu sɛ obi bɛ kyerɛkyerɛ emfiri de so emfiri atwere no mu enyina atwere no so so obi betufo a enyina atwere no so obi betiti obi otini mu a enyina atwere no so sɛ obi betimi awie pɛ ya wasiesie no kra ama enyumapa nyina enyina atwere no so nti mpacha o mesusu sɛ kɔtena baabi kɔbɔpɔ bi kɔdwene bibi kɔtwerɛtwerɛ bibi kɔfa bibi bra ɛno asɛm deɛ yɛde wobɛkɔ Matthew chapter 15 verses 7 through 9 Matthew asɛmpa de ti dunum ne kyekyɛ mu nso ɛkɔ nkron ɛso no ɛnam so obusa me mepɛ sɛ ɛwɔ mu abɛkaeɛ na atimi abɔ Matthew chapter 15 mɛsɛ sɛ mo quotation no mo kan ya mo susu mfa ntumrika fi sɛ Bible class there bia o tabo e bo ase na ya ntina meka ne twi ne maka no brofo no ma sa to me bo ase so aka no Matthew sempa tire dunum enchichemu sɛ enson enchichemu ekopem nkron me pajo sei na ekenkan nyaatwemfo edisa Isaiah share mo honkom sɛ ɔman de wɔn anofafa na edimini na wɔn akoma de atwefiri me ho kɔ echichichiri chimu yɛ nkron na ɔsɔre me kwa wɔkyerɛkyerɛ nsɛm nipa ahyehyɛ medasepi ende sɛ yɛde 2 Timothy deɛ no ɛbɛtoto Matthew ɛde yi ho a Nyankopɔn akyerɛ baabi a obi ankyerɛkyerɛ emfire obi anwuma emfire obi anhyehyɛ yɛ emfire enyina twerɛsɛm no ɛso na obi kɔfa ɔno ani tiri mu asɛm de ɔno asusuo ne de ɔno adwene sɛ ɔde ba mu Nyankopɔn sɛ enipa ne soma wo som no ɛyɛ kwa enti na ɛkyerɛ sɛ yɛwɔ bɔne ɛwɔ wiase ɛne yɛwɔ bɔne ɛwɔ nyamesom enti obi a ɔsom no ɔsom sɛ ɔkɔpɛ nkwagyeɛ nanso Nyankopɔn sɛ nam sɛ wɔgyina nhyehyɛeɛ a enipa ahyehyɛ de ayɛ nkyerɛkyerɛ nti ne som no ɛyɛ kwa wɔ Nyankopɔn anim ti dodoɔ no ano Yesu yɛ Awurade hwan yɛ kɔba nyinaa no according to the Bible kan no sɛ nyina de firi Nyankopɔn home mu no aso a mpacha Bible sɛ ɛyɛ kwa asɛm no kura nyanwa mi wo nwie na mo Petro ngoma edi nkan no 89 ne kyekyɛ mu du baako no sɛ obɛka asɛm a kan sɛ Nyankopɔn asɛm sɛ wo nso wonim pa ɛnde sɛ ɛwɔ Bible mu nti ɛne sɛ obi kan sɛ Onyankopɔn asɛm de a ɛne ne kyɛ sɛ de Onyankopɔn aka no no ɔnyɛ ne sa pɛpɛpɛ ne wo sɛ nipa korɔ ɛka no na Yesu sɛ ɛbɛtoa so saa de akuduru atemu mu mpo in the John chapter 12 verse 48 de omumi Yesu na wonye nsɛm na me maka no wo ni ko ɛwɔ de ebu na tan asɛm a me Yesu maka no ɛno na ebibu na tan wɔ da edi akyire no nti me papa sɛ me maame sɛ me sɔfoɔ sɛ maasɔre sɛ me nua sɛ hwan sɛ ɛma mu bi kura na mmom Bible sɛ ɛno na wɔ sɛ ɛde yɛ adwuma Edamu ase eche father for me kosora ekai mo ese onua de okan sa enetie edwumadie na asoguso a wutie eye Tafo Church of Christ for na ahyehyɛ sa edwumadie a kwasiada adwumre no nkono ekosi no ndubia no ebeto asora ene o edi enkomo na sɛde America no ma otre dua email na ma notebook nso email sebe ya de ye kan nyina no obetimi atro bibi atoho na ebreso a onso wabusa de efata se ubusa sese mo ma ya hu se bone no ye wono enchichemu na krapa ye wono enchichemu na me busa me busa no me busa de eye enipa mo me hu bone no
said it. Mommy, a woman chichimua, a woman, says a minimum crown, my whom and son. Bonnier wo wiase. Bonnier wo Christosum, Anna Bonnier a war asafononso emu yanya bone no nchichemu emiensa. Me pese me hu de ensunsanso a bone edeba. So bi edien na ebeda di ami ehunu se sa nipa we sei owura bone mu we Kristoni nanso owura bone mu. Den na bone eyema yehu sa enipa. Medasipi ejidis said the menu opinion shall say our kan no. What the church say bone angasa e ho no. E ade a enipa eye. Bone nso bi a chire ye biduru ho de. But bone won fan ho. Yemfa bone ngo. Akromfo mienu. Ebetimi awo hotini. Ma wo no anase mienu mu ye de bonyefo no. Enchere se mo ba wu nipa wo ye de bonye ni. Bone nya hereditary. No, ye hereditary. Tete se de bia me wo eyi wo mimu a bia me wo ametimi de ama me ba ne we no. That is not said the bone esi etie. Nemom sin is committed. Obi in the Bible eda na de che said de oye bone enya de woje bone firi obi ho anaso wode bone awo no de oye bone ono na obewu. That is Ezekiel chapter 18 from 20 ekono. In the bone will be na eye. But so obo modern ye bone no a edin sunsuanso eba wo so papa. Sunsuanso a edeba wo so no e che se bone na nkasa no nyankopon ahyehye de ope. De wada na die ene de ope sa wo ye. E na wo wakoto ono ne mra no. E kire se wakodi obi foforo achi. Ndu wakodi obi foforo achi dia o tie atua. And the sin is rebellion. A chalasa will rebel against a mara or to tia twenty wo Yankopon. And they call Bible nimfitting as ya. Never no man Yankopon boy in and she say in a year. No do ban who kunu ebe muaye hawa any adamono. A chalama yehuno, the echoes or that is Genesis chapter 3. A hober boy am yehuno say. Yankopon the nation say Eduaho. O kan de ope ene de ne nhyehyeye etie Sunday school ye nim dada o on de obeti onkodi aduaba bia Yankopon ba o chem Adam onipa wo hen wo say no krepa one way or the other ye ba Ghana emunso a ye hunu se ye ko ye school mumpo a ye timi sua Bible mu nsam kakra ene ye nananom som ho nsam kakra ne nkremo nsam kakra but you won't get it as detailed as what we are doing over here. You be room, a room do so much abro there. Unimuno suntina as embusa and say when we are for. They're okay. Sanetiana. It was a yekum. Nation there at the free or nay share, baby a bonnet buy. Said bonnet so bar edison so ebina eba. Chapter 3 from 1 Econo. Yentins kakra eho. Moses muma edikan Genesis ichi emiensa chimu baako ekro no na owoye ni tie echene wuram emodoma a Awurade Nyankopon eye won nyina na obisa oba ne se ampara se Onyankopon aka kire mo se munni trom ha nua nyina bi na oba no bua owo no se trom ha nua nyina aba no ye dibi nanso dua esi tro no mfimfini no abade Onyankopon aka se munni bi enso mumfa munsa enka na muangu na wono ka kire oba no se enye wuo na mubewuo na Onyankopon nim se da mubedi bie no moni babie na moaye se Onyankopon ahunu papa ene bone medase pi ansa na yebekọ 15 and 16 na so ade asotwen ne beba no bonsam eye nitifo bonsam ye dadafo te se bone na ankasa ndi ebehwe ne ehunu sunsuanso abone de beba obi a oye bone dada edisivu etrekel ebo modern etrapo nso e wo sa kwan no so ndi ehwehe ya Nyankopon se mudi a mubewu Nyankopon presenting positively
and a bonsam ko negative no e de not e ko hye Nyankopon asem no mu you shall surely die Nyankopon asem no and a bonsam say you shall surely not die and no ne na asem no e kan no e de hene pa na be nipa fe e se be you be transit da ende Nyankopon so wo de wonsa ko kan ubewu bonsam se nyewuo na abewuo na emom Nyankopon de bibi asiewu wani beti ubehunu nyansa obe te se wonu Nyankopon o se se Nyankopon pese me te se wonu enti no pese medie ene emekwa akodi ndi watreke ono no watreke uwie na wo so omu wie a afi na ubehunu de ebeba so yenko 15 na nsema wo nyina wo ho de ba yenko 15 no Chimu ye edunum kai 14 ansa okay chimu ye dunai no na Awurade Nyankopon ka kire wo no se wan se wo kai no so wo na wo ye nitifo chanmwa hoduo nyina Nyankopon de ne gina ho ma bonsam eno no na Awurade Nyankopon ka kire wo no se enam se waye wei nti de na waye ye okodaada oba no ma odi say duaba na Nyankopon se mu omu nie no enam se waye sa nti wo kan asem de akire wo no yenti asem wo kan de kire no wadome wo ntoteboa enti wo no waye bone ana wanye bone wo ne ye bone enti bone wo ye bone a obenya asotwen wo na ade ni wadome wo enti obi obe bone bia no me da hodema ne num ne boni oye ne se okodaada oba no ode te se de na mo cheche boni se de etie no se betia se no bronsam de asem ni bi ekokan Nyankopon asem na wo ho no that's right afina me once yesu su nyina bi ani ma wote bible no enkyere ase obone no sa pepepe na tie ni bi mfrim emfa bi nka ho bronsam de not no enko akokan Nyankopon asem no that's right ama that's right wakonya asem that's right no me na ekọ no so no na no me na ekọ sen we into adome o wo se wo yefunu so na wo benantie na wodi dotie wo nkwa na nyina ndi ono ne de eno no asotwen na no yenko oba no nso ai obi bedaada wa wo nso wo benya asem ana se wunya asem obi daada wo twon dura boni mu a we na Yesu sa na nete obi epia ma akoye bibia na ade ewura no ba beche mu ana se bibisi na moto edadia wo kan se me da nya mi o we na ka asa me nkoya eto bebi a wa obi pia wati kono ya na ofa ohudi edi na betin no eto bebi a o wutimi fa ahudi ba ye nko Bible mu ne hwe se obi daada wo e ma akoye bibia de Nyankopon kan de fa ho okay wo wona de nafusu na obenante obi di fom dote e woni nkwa na nyina mu oba no nso a wadaada no nso e de na Nyankopon kan e o se nyimo edunum no na me de wotan beto wo ne oba no entem ene wasefo ne nasefo entem ono na obebo wutri obebo wuti ana wutri na wonso waka ne 16 oba no de oka kire no se do na mema wo yia ene wo nyinsem bre adoso eno nso asotwen ni bia na yes do na mema wo yia o ene wo nyinsem bre adoso de ntia wote ne ba bi na obi akodaada no o Nyankopon ofum na asotwen mudu papa ndo de ya kubusa mane ya ha mehwe ma oba bi eni ha ko ba wa ka bibusa no so wa wo pen so de a ba mo amuti ama monyinsan pen ne gede se munim de ekọ no ha kra de nketo apa no ba wo hwehwe ya do na mema wo ya o ne nyinsan mu bre no ados e de na beto aso ya mu na wo be wo ma wani be gina wo kunu na ono na wo be di wuso aha so asem kakra ye hye hayi ya omu na wo be wo ma na wani be gina wo kunu na ono na obedi wuso e pese obi a enne da wutie dwumade bia no fa hye wutrim ukunu ene bedi wuso ye beba so ene ma je asore aboso je so mu di mema so ne de keka ho ye behwe the source of we enu nyina no Beijing conference ene de no na kofa asem be Beijing conference ti misesa Nyankopon asem efire ne humi mu David oh okay ba na sa na ekoso de ememma timi ye no
mate me ya mano buru sumpo nti de abewura so dem abewura nyamsum mu ade de kam and so baka ye bedru ho de we mese mo mfanto mutrim me enka kra no de ye wo muntimi nyemu kotakra eso sa no mo kan okay ndi ehunu so oba no so age na so twen ewa ha be ma no so e last one pacho nchemu eye dunson na Adam de o ka kire no se wotie wo yere ne na wodi dua me share wo se eni bie no nti wonti wadome asase yamu na ubedidi so wonkwa na nyina enti be ma no de o kan de kire no se wo de nya wo na akotie wo no na emom wo yere na akotie no na yetie nso na nyankopon akasa kire be ma no na be ma na ntie enti wakotie na yere de se na yere de no na ye nyankopon so wonu nti wadome asase na yade se emfifire na obesamwa wode bedidie enti nkrofo miensa we ya no mu ya involve ewo boni ni mu no hwan na fa ne ho di ye obia nya na asotwe enti boni se wo ye boni a empa cha wo asotwe owuo na o kan se enkoso ho no yade nyankopon ma ne koso but nipa enhye dante owuo ase omugidi se owuo se wakata weni na wo hom ye firi mu eno nko ani owuo but Isaiah chapter 59 verses 1 and 2 no se owuo entity mu ye no ye honhom owuo nipa ni nyankopon tem etete eno ene de koso inti bra Adam ne yere hunu se nyankopon eba na kiki se de odi ka kan no o makusiesie kan no nso ne ntesa de bone ma o mu ni nyankopon tem ete that is the defa nyankopon ka ho asem to obie ne ho awiase mu nyamesum mu ene ba bia na wo be bone a wo be fa ho adida eno nye de e ho bible mu a ndubu sa de bone timi ya emu ebi eno no me damwase echefo adofo onua de okan se etie no dwumadie na wasugusu a otie dwumadie Tafo Church of Christ na ahyehyɛ de bre anuanom ene adofo kwasiada anumre firi no nkron ekosi nondu no dwumadie botae ne se ye de besua nyankopɔn asɛm na yehunu ɔhaw ahoro a ɛwɔ hɔ se ya kristofoi ne sɛdeɛ yɛbɛka yasɛm afa ne yɛbɛhwɛ se yɛbɛka yasɛm no pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ Peter nwoma a edikan no etre enan chichemu dubaako no ɛka no sɛ obi ka asɛm a ma ne nka ne sɛ nyankopɔn asɛm ɔnka ne sa deɛ efiri nyame ɛhumi mu na no na asɛmpɛkafo yi aboa yɛn anwumre ama yɛhunu na ebia wadwen ɛyɛ wo sɛ otimi yɛ bibiara sɛdeɛ wopɛ wobɛtimi de mesusu sɛ ɛne medwen sɛ aboa asɔre ana Kristo adwuma amana kɔso a ɛnɛ asɛmpɛkafo yi nam trɔsɛm so ama yɛhunu sɛ woyɛ saa deɛ ne nyinaa no na woyɛ bɔne ara no wame yɛhunu sɛdeɛ bɔne ne su ɛne ne ban teɛ nsunsuanso a ɛde ba enipa so ɛno ɛna yɛdi ho nkɔmɔ sɛ nsunsuanso no ɛfa ketewa bi na wapɔne akyerɛ na ɛbrɛ no nti mɛma ɛkwan na atefo adɔfo a mo ne yɛn efiri dwumadie ase sɛ nso wobɛsi mfimfini gidi sɛ biribi atwa wasom a ebia wonte aseɛ papa akwanya wɔ hɔ ɛsɛ wonso obɛfrɛ abadwumadie so na wobisa wo question no anaasɛ wo adwenkyerɛ bi a wakyerɛ na asɛmpɛkafo yi aboa yɛn efiri saa bere yi ɛkɔ. Okay, also ubetimi afre 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 nyame asɛm na yɛde aba no yɛabɛhwie gu hɔ wodie wɔ mu deɛ he na woyi afiri mu deɛ he na wonte aseɛ deɛ he na hwehwe waso cause yɛaka nsɛm no bebree deɛ he na kyerɛ wo soɔ mamente wo nka 0551 931 931 0551
931 931 0548 931 931. Hello. But my already don't go from Gakrawa. Yes, sir. Good evening. Good evening. But my already don't go from why? But I'm a dumono. Me patch into you. But a family card answer. That picture me Nabua for answer. Now, many questions are coming to say, I have been here. So be a Christian suffer mona, or your bonnet, and as I was Tombra. Now was three, then I'm on the channel. Now, what I'm quite a bonnet chrono beam, now saying I made the channel. Now, so bonnet no Bushua no Bushua. A corner, I never was why on the body at channel. And I say a convention of the first one, I bonnet no big guy. But on the dash. Okay. Okay, also, ubet me after 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931. Hello. Okay, also, ubet me after member of referee. Hello. Oh. Okay, also, ubet me after. Hello. Hello, good evening. Good evening. Me patch your first work as a friend. But your children feel ready to come around. Faustina, okay. But already I'm supporting a demo out of Christ. Oh, my boy, may I say, Bonnie, I say. I don't want to find a bomb program before so apostle. But a Danny Daniana. You've been in this me, I see who is free home. The other more to find. Yes, yeah, the was said once we see in our friend. Also, wait me after 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931. The patcho, your first work as a friend. Hello, your friend, I'm Muffa Johnson. Mr. Muffa Patcho into you. Nine, with the Abbasabo. And maybe I'm about to buy a day. And then I have it when I'm a resident and say my fana. That's I see you, Nagopo in Shama. Now, maybe I'm a fan to say in family. Now, I mean, come on. Onka on son, say when you're that, Jenna on so uti, Jumedi, but more dancer on so Debiano, Quesia Debia Bra, non Croma Bo, Jumedi, Beba on Patamo, Fio, so Canum, and they would then win your Bomodin say, oh, my name Pauti so. Hello. So, good evening. Evening, me patch your first work as a friend. The friend, Emmanuel Abel. The cassette is not so high tension. Me patch your into. Number dear, I have a subordinate of the mum. Uncle Paul, you slam. Amen. On Tomon from your margin. Amen. Said yet, and maybe I will be down with you see. Nama Richard, and yeah, said the interim card double. They have who know, Bible. Because I saw the baby, I was thinking, and so I said, no, what? Who called Tata, Bible, could say, you can't come to them, more with the echo. It is a moving up with the best who's going to make it. Yes, you will suffer. I mean, some of Amen. The back pass. Your back pass. Hello. Good evening. Yeah, good evening. But I'm a so high fashion. It's you. But I'm a pretty pretty. Amen. What did you say? That's a maybe every year. Now, what do you now for free move? Are you? Next week, no. Na yechi esan ye brain nti no em se onua bi ebusa ise onua dofo ye do ase onua bi ebusa ase oye kristoni em se ofrefo twato na Hello.
Me patch your first or casa free fa. But your friend and Casa. Me patch your intio. But the clerk, the name now for your Bible. One of the almost said, Christian have for the morning. Almost say, I saw the BI after the but some person would kill me. Oh, okay. From that, Evelyn, why are the Koswase Ubechi programming? but Koswase break on anymore. Ubenya and Chase Ewo Sa Aimo. Say, Ma, we know for okay. hello, good evening. Good evening. Patch your first or casa free fa. Casa friend, nice me, Casa free for a safety. Me patch your intio. But my son was going to say, "Obu hono mo a ye wo no na fie to me be to me be hwe ne mu so nyine ye bone nko a na wodi anya na person o be sa ne no ti se ne kono na be e say Okay. So for be you ano. Ma mercy e do asene wasem bisa. Sempa kani e champo. For yam 5 colors. Hello. Hello. But your first or casa free fa. Tell me a Tafo-Kumasi Tafo. Mr. Tayentio. Baby Kai about to ball and I may ball on a cup for no any lady power movie. I think we can say, over the car take your mom yet today. You were Bonia a Christian for a year. Now, Sabon a Christian for a year. A Christian for I'm telling you, person. Now, almost to say, Oma, do my dinner, and almost to see a baby video when I could consider me here. No, I'm for a year than a baby woman saying, then I hear Sabon, the baby and saying, hey, the argument, and you see the German Yakupo. Yeah, I swimming. I mean, Yakupo, all you two, I am past our father to Yakupo, and you are the baby saying, Oh, that all can't hold your tune free. Now we new year, new year. Okay. Young fat back in Faka. Okay. Hello. what's up to game? The floor say. What's up to game again? Yeah. Casa free. There's every coffee shop in the Kowai. Back of him batching into you. And shut up, why be a bomb? Amen. But more than I said, question be a bra non crumble. Wafidia no, Obama dahe ya no wetie. Nyamen church mu ye krojin say e den se obenya biati. But more than I said, woman empower so. Okay. Yamfa of your for chat na yemfinsi. Hello. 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 Me ba che first o ka se friend fa. A friend education. Because every area of a fish. Yentio. I mean, Shamopa or I mean, some move tupa, Amadea, my numbers, and Koso, would you make dear Nona and Sabbath, I mean, Sham. Amen. Yadase, Yami, Unshira Pansi. Jumadi, may say a basso, a question bia, a bra non chrono abbo, a bow batter, fear also, and the Bomodna said, a woman empowered so, and then yes, shall see now. And now I shall see now. I dance, I know now. Any bosom a dear by year pa. By from Pacho, Diaka, me jammo. Yametiasi, said the Chibia, said a Asampaka Fono, SEC on whom a day Yankopon Asem and a AD Dumano. Mijidi said they are guided by 1 Peter chapter 4, verse 11. Yeah. Say, can Asemno say the free Yankopon a humimo. Na Yankopon humeno so na ode Timothy Mumano, a ma yet say a tronina. Free nyame ehome mu sempakani echampon yenua Richard Mensa ebusa se woye kristoni woye bone na wabesre na se nyame mfenche no na wo hu se nyame dia che no no asa akoye wo toa so onde oye anu abesre ono sa no ni gina brete sei e onua me da wase
Edin kan no de wose ye hu no se eye boa paye neni ne da ho a se metriki nyame ede a ene na garage fo ma ne tinsia nchemo enso no wose onyankopon wonsi na twetwe na imom no mrawe kita nipa de nipa gu no no anu wotwa be ya mo mfa no okay anu ye pa da se de oguma honam no firi honam twa proye de oguma honhom so firi honhom betwa da nkwa me da se na imom no said ye nipa obia wo ne level of weakness ebia opese wo papa but mrayo binti ontumi enunti no ena ma no ekoso efonfom saa na ompeninti no odwane beto anyame esere ni se wo hu no mobo no omfa nche no ntinye se ohye da bona adwene mu po eye nsusu se ne me sere makoye bone we no akwa akoye nti se saa bone ne ba yenhwe ye na Awurade Yesu Kristo bra wote ase no e wo mechi wasempati du nwotwe nchemaduo no baako eni na duo no mienu eso no Matthew SOMPA 3 du nwotwe nchemaduo no baako eni aduo no emienu no Matthew SOMPA itie du nwotwe nchemaduo no baako ena Petro ba ne nchen epacho ena Petro ba ne nchen bebisa no se Awurade emprahe ena menua fom me a memfa nche no enkosi emprenson ana Yesu ka kire no se mense wo se enkosi emprenson nemum empre adioson ahodo enson enti se ye na Awurade Yesu Kristo asemnia empre dodo sei ena obi foma wase yesu ye de che no enti se wo hwe de Awurade Yesu Kristo peso o kire ya as long as any pano de adwen sachire tumrika ba na emum no blibia ejeje no eye mroyo bi na ho ahoden woni na ma no kono so osrenko ade a Yesu se wo ye no kwafo ne trenini se ye kan bo ne kira wo de becheye no no nia na mo tu bi e wo so otu ena meka no otu wo moapo nensu so mroyo bi ekita no na emani ntumi enne ne ho yi eti kakra no osua nyame asem na ejidifo oboa no na ejidifo oboa na emom ejidifo problem a minim se ba bi a question ni free buy no e bi adwene ni ye wo kasa bi se ayeko ayeno enti tiame ensa de amasa ene ne ye mfa nchewo enti eno de ense se ye Christopher so buy obetima kwa ba more than 10 times but e bi a finally obeba be yejide ni won fum bi o nyame mwaye sa nyame mwaye enough another issue a ebrenu nchi we de maninya brief okay yenu amasi enso a question obusa ene se obi wo ho a na ye wo no na wo hwo mu efie tumi ne honhomsem ene adibinti na ama nipa no won de bone nko a no di se krono no oba krono nko a adwaman no oba se wo saso a no woni control eno so sa no nipa no ni gina bre etise okay me da so pie minu ase de o kan say nya brief we sa de we de bia nka wo se ewura mu pa kwa honhom mu nsam no sa no ma we no we need to delve into that issue na me susu sese ebre maye kwan emma for that one e bia wonchimi enya no a yemfa nto ho okay da sene no se ye ba no nya de ode be address no na fe ya to adwumadi no eso adofonom se de ye ne mo share ase eno se dwumadi Tafo Church of Christ ena ahihye a ode bremu da kwasiada efri no nkron ekosi nondu you hear him say nondu no abo apa ho sima enwotwe yeda atiefo ase e wo se yedi yasem so fi se sofo anasem pakani e champon se ye kase nondu na utra kokakra bia asama ba no why bone yes mpese yesa ye pese ye kanu say de e free nyankopa sim no
Church of Christ standard school standard high won ana aso yasene a ema yedi dwumadi ebrewo na afin so Church of Christ congregation no enso eka ho bi ne ankrankra bi a watu won ho asi wo se wode won sika ene niema owo ebeboa nyankopon adwuma ene boa ma ene yedi dwumadi ebrewo eye munua dofo kwabnada kwa ena midi dwumadi ho echiame na fe Sempakani Henry osewuso a woyɛ Sempakani ewo Old Tafo Church of Christ ene Sempakani James Champon ono nso wo Afrancho Church of Christ won ena menu edi nkoma wakyerɛkyerɛ nyankopɔn asɛm kofe wame ehunu sɛ de bɔne tie dwumadie wame ehunu sɛ ɛwɔ hɔ sɛ yɛde bɛtretene Kristosom wiase ne ne bɔne ahoro a ɛkɔ na afei yɛnsafo ahoro a yɛwom bɔne ahoro a ɛwura mu no dwumadie botaeɛ kɛseɛ paa ɛno no nam gyidi sɛ ɛnoa nso ɛho nkɔmmɔ ɛna yɛbɛdi ɛfiri saa berɛ kwasiada bia nwummerɛ nɔnkron ɛkɔsi nondo no yɛbɛdi yɛnua Patrick Bartonel Sempakani nso ɛboa yɛn ɛwɔ akenkan sɛm no mu ɛna yɛnua ɛnɛ sɔkyere ɛnso ɛboa yɛn na afei onua apia ɛnso ɛbɔ yɛkyi dɔm yɛnya mpanimfoɔ akɛseɛ mmienu a wɔwɔ sompa ha wɔn nso aboa kyinkyim fidie yɛnua yɛbɛto no nnɛ wama m'ani agye papaapa fi sɛ na ne brɛ aso a ne baage bɔ n'akyi a na nka ɔsi kwan so akɔa no nanso ɔrekɔba pike ɔrekɔba asɛmpe nipa co-host wasan ɛne atena ha dɔnhwere baako onua Patrick onua nyame nhyira paa ɛna yɛnu Patrick nyame nhyira mo paa wɔ gye a mo agye fɛ so na mo ama yɛn ne tiefoɔ nyinaa kyɛ nyankopɔn asɛm yɛwɔ gyidie ne anidasoɔ sɛ dasɛnɛ nyame bɛyɛ yɛ adom ama yɛasan ahyia yɛbɛsɛ sɛ Sempakani Henry ɛne yɛn enwie dwumadie mesrɛw onua ne bra a ɔde kɔfie apa ho nyankopɔn ɛnyɛ ne hyɛnkafoɔ no mmɔ no ho ban a ne ho mma asɛm biara na sɛ bɛyɛ a ɔkyena obɛtumi abɛtoa ne dwuma so na dasɛnnɛ nso yɛasan abɛto wɔn ama waboa yɛn dwumadie ebio medase pii na sɛdeɛ Otafo Church of Christ aso dwumadie no mu abɔ apagya de abɛdu saa berɛ no dodoɔ no nokora ebusa sɛ wɔhene fa yɛyɛ nhyiamudie berɛ nso ne yɛdwumadie no nso te sɛ ketewa bi Tafo Abono mejede sɛ din no Tafo Abono okay baby ya na ya asɛm Tafo Abono okay ɛhɔ na yɛnhyiamudie ɛna kwasi ada anopa yɛhyiam anopa no ɔtwe ekopem ze bebudu baako 8 to 11 am ena yeshi adwada nwumre 6:30 to 7:30 ukwada nwumre 6:30 to 7:30 ne programs nyina no se o pese wodi achi abetuma follow ye wo Facebook Old Tafo Church of Christ na se Old Tafo enubom na wa space na wa bo COC Old Tafo COC ubenya yen kwesi ada no pa bia na afa dwada nwumre ebia no 6:30 to 7:30 no ubenya yen na adesua na yatoa so ewo ho no anya afoforo nso aka eho na SOMPA online.com so no active for now online okay ti sompaonline.com ubetimi na SOMPA Facebook in YouTube nyina no because SOMPA media no aso nyina obenya yedwumadie 9 to 10 no na yewie nso abetimi akọ eho amafe wakọ asese dwumadie no ama wahwehwem ama wahu de sese ohu bia na ye eda edikan a mode abahai bia mo nkra bia mbeto ama abushafo a eno so sima baako bi mo bia beche na
So for example, this is a ubecha wasapo. And yes, okay. Mwaja say anadrise. Rabetna hana chinya kupon asem. No kwasempa. Jumedi menika papa ye nansenti mefa kwan yiso na mato masafo a mesumi firi mo bae enyina enkra na machia wo mse ya hye jumedi yase nti wo mo so se brebia no ewiedu a ya wo muntie wo mo so ebeboa wo mo so be mechia me hokani so papa ye but ofra safo be mu na bae afrancho church of Christ. Yo Sampakani Henry so. Okay. Me da CP minia. Me chia me re. Charlotte nya akone me ma so afidie na siso den de ama wo mu ti. Aha no an medical kan wani tu adada. Na program we appreciate old Tafo Church of Christ youth no me appreciate o mo modern papa na mefa akwanya iso chia wo mo na preachers enzo mo Church of Christ mo dodo na no said o mesi a share ye flyers ni ye jungles no we ni enye bi ni ti me chia o mu nyina e de Nyankopon hira de ma o mu nyina ne ansafo no ma nyina no ba bia mo tie enka bia no enchia eni nhira free Nyankopon ho ne de ema mo You know Minia medase. That's why in brief now. No kwasem ni say embenimfo say aboane takra ene mane yekesi patwati ase na de bia meka say radio de say o ye radio na wanyi obi amana ntie wa eti say wo ba kutruku say the bible kan na ubogu mframam nti ye na dofo etiefo ne ahwefo a wo hwe from Facebook ye de wo nyina ase na metun safro mu say da kwesiada e bo anadwo no nkron a o mu ntweme o mafidie ni no mu dwuma no e ma ne nyefe na no tre. Yes please. Bigiri se wona o modern bosso enene ye wa ha matefo hu se small no buy yo eda atiefo nyina ase eda Nyankopon so ase na mechia me fiefo me fiewura pokua ene me yire ene maadwoa ene abusuafo nyina mechia wo echia safo ma nyina nso a omo soma ye ma ye ba ha ni titru ne sɛ de Sampakani Henry kan no o Tafo youth ene leaders ni nyina echia wo nyina chia abusuafo nyina nyame nka mo no nhyira mo nyina Yesu din mu amen. Okay. Me de me cha me yire ni me fiefo ene atiefo egina. Okay. Yo Azaka oye twa meja esumabo edi kare aseda ma twedi ampon se wa ma dwumadi ne na hyase enie de ese ne so nka ya homa bibiara enkwa wie pa emfama ye edian na adudo na ni mi no eye Bismarck apia o Tafo of Christ na sabre so me papa wa bedru Kumasi o tie pa o Tafo sa so na me mame ama solo dodo na afre no solo but in the Charlotte entry hana utie yen Ike wutie obi biara wutie bia so no ye chia wonyina ne mo we bia so ajo erase yo Sampakani Henry ne mo mpama cha ye bompa ye ahase ene awieyerura ejanhranko na oma ede ema wo hyehyɛ egina etumpon ema na konkan wo no ma hodo pi wo yasetena mu nenne de akoso aye de ebro aso Oma ebe shase ono nkrumu abedu nondu abre aso Oma yefre wunsemu de wawesade ahye wunsemu otworo kronkromu ena wama yesua bie na yene enuanom eche yeda wase ewo no mroso emo wasam kyerɛ nsa nsama no makwa agese be ye adwuma nti wosomaye nti botaye nti edi ahia mu ne edi ahye dwuma di ase nyina ne yeso se manon so abapa ne nkoso mankwaje empie mu ewo ani monyam ehye emo Nipa dodo a wodi dwumadi achitie nyina no nso no mabibia ankoye emfa ema won ye jae aye hu nyina hye won sase hyira yen atifu nyina se hyira won adwumayefo ani wo mu enso ebo adwuma nyina se hyira wo mu enyina enso yenu anka wokọ no atwen a wodonhwere baako ne ekire nso hyira no na ebo ana mabibia ankoye obra edi dwumadi asie no ye bebo anan akọ ye so sase de ode ye ba wa anigye mu no Fayeko ewo asumdwe mu sa
na dodo edi anim no dwumadi ebeto aso nyina no wa ho bambo odo ene wa ho den no ene entena kan ye ho wo bibie mu ne sede won hyehyɛ yete o Yewura Kristo Yesu ni mu na yɛbɔ mpae amen amen ya boy SOMPA hey onuadofo enti de wo ken sanetie ana